Onia, Mamma Walker Babylon Famra Emergency Ghana TV so. Now with the feedback and I'm so for complaints, me de baba somewhere. Mammy ya so that na obi any da I want na any na you say a copy of my chin. Now when you are for only feedback and I'm de baba somewhere. Na a pesi san minti me was because in the mom DNA. Na DNA na for you conquer say attending positive and answer negative yet and many a pansua adventure sang ho ebio. No sir. Me so me ho ye. Yo. Ana de on ho ayefe. Ho ayefe. Amina hu wo ka de ai. Oh sir. Oh sir oh. Oh sir. Amina what to say? Me adom ho ye. On so ho ayefe. That's it. Na lari hu wo ka de ai. Na ne buafu. Oso hu no na wo sere. Me da na me sere so no ne na buafu. Na hu sa ne ho ayefe. Dabi. Wa hu sa ne ho ayefe. No no so anka nkyere so ho ayefe. Mo kro wontimi nka. Ade. So wontimi nka. Dio. Oba de achi abe. Fa semi fire fam. Na ye hunu sani asem no te. Na ye nwie ne asan aka mo abom. Ti se Nyankopon ne eboafo. Nyankopon ne eboafo. Nyankopon ono ne eboafo. Ala ife amuna pe umpo ye be wi e be ka mo abom. Oh there be ben kasa. Opo ompo say. Ebia ope. Nanso odi ompo ne be kan ho nti. Na wo ya ama na dwen asesa. Ebia ope. Alare senka Nyankopon ya adom. Ebia yenwi asemi ni atumi aka oni amina abomu a nka pe Gamepe. Ala ready da so pe ne yere Aka Amina ebia Nyankopon nya adom ye be sori afiri afidie isui na Nyankopon aboa ye ami atumi aka oni alare abomu a nka wo mpe Mukura muntimi nka mbom na makasa ne pe Yedi yebetimi o makwa de yedi yebetimi Woni yebisa nka wo pe ana wo mpe na o afi na wo kasa de ye yebetimi no don underrators me ka kire o se yebetimi o si muntimi ye ntumi anke ye kasa yebetimi de ye ntumi ne ye be kasa ye ntumi yebetumi aye no ye be kan ye ntumi ye be ka enti se yebetumi a nka wo mpe esewa Wakonyo obi nti na wo yesa o. Akokra na. Onya akokra na. Ndizesi akohu akokra yi alare ama. Hu akokra bi an yi alale man. Obo. Akra fa yiru asem. Etiefo se mo be ka Petra akwasi alare. Ede ba ye nim hani. Akwasi alare. Ede asem ene de waba na krobia na bedwafo. Ene na tiefo nyina eni. Okay. Me sam ne tete ene ne tentene se. Me ne oba bi ana share ana yinsan bae oba no tu aba me dem ama na me hwe ama no woyi meto abadin no wie no na se Ghana mrem no kura nye 2 years yeso ko school ko ya mami ya makura no ko school Ghana bae a wo se akura ne nyama ba atimma yekọ obusiafo ho no wa fa ne to ne twantro ne papa mo busa ne se wo se akura ne nyewa ne ba ne ye dena wo ne papa wa yi so nim ne papa no oson daya na onyame ya Oye dey oson daya na onyame ya ono na ne papa akura ne Yesu Kristo second ya na sana ne papa mabuta ya no oni asama obaka ana ne papa mabusa ne say onka onpesa papa binka na omumua no wantimanka me so me hiama ba so me ba no ko school am say ja o chama o ni masamaka de beda onim. Okay. Enti alare ne botaya ode ba ye nim hani na ade ane hano kese pa enu nso nie ati nti ase we na me ba kitwa na ye twen ho manso de se ya no ne sister penni ba ha honum to ko honum no ode kula na bai se sada de na nso to ode kula na breme se kula nso o ba ne papa ho no to what ode fam ba mame me de kula no ana me de akula na ko ne mame ho
me koduru ayi kura na so hanuma ma mini se ayi mbana awo me se 19 no se 19 no wa she 19 night wear and obo toma owo papa no e de mapra oye dey papa no de ma e pra o she dey 19 no obo toma and obo toma papa no so te no kwa no no opera na mch hey amina on shadros dabi hey amina te ko de ma no wo hwemusum amama ndaja ma ko da obonten sama ka tire me so o pa so twam tropa di pamata de asami na mch sa tikire na mch se ye so onan papa na twempna de no opera ne dem no wa she 19 no obo toma no on shadros what is one hwan on ne twempna mate ba ono de anhame me ba no na me peto me je me ba no mpon wo me pra masam ni na ni asamba ba de bi ene be yiro okay enti ene de e be yire pa ampa nya asam ketwa ene ye ne se ye ya adofo ye ka sei the DNA is in town na se wo hwe DNA na chi a uhunu Ransford Emmanuel Amponsa eyi jatabedin sayen ye koye DNA de ye yo ene se ye de yen ye ho ene ye DNA no eba number ubedin kan de ye DNA no ye din kan ma soft copy no ye ma code e ma odin kan hwe ehunu DNA no se ne te ansana the main hard copy for dance die no aba be kamonsa enti DNA no aba bidru se DNA bia no eba de tie ne se yente ano Amina da DNA ni ne wahu pacha ya tie ano ana se yente pacha yente alare nana DNA ni ne wahu pacha yate ano ana se yente ano pacha yente se wuni makenkan a DNA ne so no ya twere confidential e de egu ano obebe se yebeti ano ana yemfa mamu amunko dabe ti ano Amina yemfa mamu nko ana yenti ano pacha ti ano yenti ano oda so gina so se akwala ne nya alare ba pacha oda so gina so sa di enti na wo kasa akwala ne nya alare ba ugina so ne se no kore na meka no kore na wo ka pacha enti wo kodi e na ade be sha alare pacha sa na wo ye no pacha sa nkwa si ade we ya wa ye nyame betua wo ho ka say yampa se woso okodi de be sha alare ya nyame ntua ne ka alare se nyi sen no akwala ne nya oba e na wo nso claim so yo oba ye ti ano na nya oba wo be dey nyam badi a ontua misika mama aya mabadi so me ge misika me ge maba o joba yes enti say yo oba o ma akwala no enkwa Amina ho bi ya me ge ntese ya o jim sese ya Amina sa akwala ne ya alare ba no ka so o jiri ba sese ya o ne ba be ma no pacha o ne be ma no pacha o ne be ma no pacha say ya alare ba o de akwala ne be ma alare wa ya ne papa nti wo se me de ne ba ma no ana okay na senya ne ba de a wo betua ni sika ma pacha so on fa ne honko pacha asamba ba da bi me sa me ka senya me betua o ka ho me nka ne bone sa de we ye bibifo ye bone a ye die nti da bia nyame ntua o ka ni pasuro se ye ka nyame ntua o ka enkanya bone de wo de aye me no eso na me ka senya me ntua o ka me meti hai enam chop money she Dr. Amankwa ebetom enti se Dr. Amankwa yi me chop money de mame me chop money sa sha na nankwa ntabisa zubotom ne enti so yi mame na me ka se Dr. Amankwa na nankwa ntabisa nyame ntua o ka maka bone so good sa na te enti ye na dia mo beje na na o se ne Sadia nadia na
na do ho abewo said your boy said ya bro was first commercial break no we just walk aba na no walk aba okay enti arofo DNA no is in town na lare wo nyina so sen pa na wo de kase akola ne oba because again say okodi be shell enti wo nyina so ne senti a okasa me gan so ne say akola no me ba die ntia na ye oba so anka bibia kyerem say wonya mo baby they me dia why na to akola ne din ne wa na to ne din sata mi nyina wa anka nkyero da be nyawo da be wanka bia abaya yi ka kyerɛ ye na no say before so wo be hu no ka kyerɛ wo say nyinsan na nyawo dia na emom ode hyew wo begye na wo say an won fa nhye wo pɛ no enti wo begye obo twantro oya oba won kan kure na oba won kan kure ye san pɛ senka de o sa pɛ wa ka mena no nda ya na minim so wan kan kure esa se mo wenchi ya na minim so wan kan kure amina da se ye ya ye ka sei se na we ya mpase unim se ade no na nya alare dia ene ade na nso ma ho kwan e ma alare koto akola ne din efise ansa na obeto akola ne din o ma mbo mama ne ade be chia mo mato akola ne din no obebo mama ne sesen se omu ba beto akola ne din na me se na obi a mo ba beto akola di wa mbo mama ne ma anye hwi ma nto hwi eno ase mo ba beto akola din satam nan ko bebo wa mane se ye beto akola ne din anka mi na obeye den kese kan no kure bi wo ho meka kire ne hu hia so beto akola ne din ka be ka kire se nyinsan na nya ne dia even kure onim se nyinsan ne nya ne dia no onim dada wo na o ka kire no pachan no te ase se na nya ne dia afufuro e wa bonten a o mu ka kire ne se nyinsan ne nya ne dia e ma onu ankasa sa be bo mama ne wo na o kan ya na afufuro ne ka kire no afufuro nso so ka kire ne se nyinsan ne nya enti wo kan na afufuro nso kan ye e ma onu ankasa be bo mama ne se ne bra baako ena ne wo fa yire baako se nyinsan ne nye onu no dia ena ansa na me ko kan kore no ni sister abena kora ka chem se omu kro mu nim se akola na nya laleba alare ni nyina wote oboa na kro bi enim nana na kro bi enim na wo se wa ka kyerem no nye wo kolo ne ba o ku bo mo fa mane se obi jere bonten se ayi akura ne nyam de a obobo ne ayi ba ko dua no wo ka na so o wanka mo fa ne to hono no me pacho me fiti ya na me ko wo fa ko kan ye ana se na ne de ne ba ye jire ma ko kan ko wo fa honko kan chen se obi ka se akura ne nya oba mebo ne dua o fa ne wa ha o me ko honko ko kan ye me ko honko ko ka se akura ne nya oba mebo dua wonko kan kire o fa ye o ti we se obi jira bonten kasa akwala ne nya alare dia obebo ne dua me se me ko honko ko kan ye okay eye ofa wa ha ye bebusa ofa bada na no utwa ye ntro amina o ka kire ye se wo ompetoma enso da no na wo botoma nti se mi mami ntantro no se me botoma no ne ma ba betena ha se me botoma ana se me mbo aha wo se wo tobo wo se wo mpe wo de toma kra de wo mpe alare ntobi ma wo kra da enti alare ama meto so wo kwadwo mense kura ho se wo hye 19 ne sa toma na no wo ka no enso da no na wo bobi se alale be ka se me bon na me hye 19 a me botoma no se wono so ameto me se me hye 19 ano de ka so beto ono de ka so beto me ho enye nokore enso se wono so kama musu mu gidi enso se de ye de ye ni hu ye enti na wo so wo ka na musu me ka enti na wo ka de ye so to de se wo se musu me ka to bi an ka ana de ye ka ye se ma me hu se alale betena me ba na me hu se sa nokore bi anim se ono no betena ha twantro gu mi so se wo se musu me twantro enti se ye apala no ne papa we ye ba se ba be kan DNA sa akola no papa we eno ye me asem eno ye wasem mpacho ene se ya alare dia ena wo se ya alare dia se ye ne papa nti no age ne ba okay ne mum se nye ne dia ne kana wo so abo okay we start create yo we start itia so wonu wadi nkia ka na DNA nu ninkan ma me nsate sa de we on record na DNA na lare nyamfan e ho asem mai
ena abaya no alare se ne ga ni ntua ne ka waboma no eno na alare ko cheke ne ka oba de ka ye ma tie 40 say o si 85 million say 86 say see that day na akra ye ka ye no ga ni tua 6 million e ma ne ka 80 no abetua say bio 10 million enti aka 70 say see ano say ye kan DNA na say akwala ne ya alare dia ga ni say alare joba na mom say nya alare dia ne ka na waka no 70 million na aka obetua dia soso dia ma alare mama me Dr. Amanko anka semie ewia ye be kan DNA no on the upper ha mama alare sorry we are kotra on na TV ansa no akọ enne asembesi o ya no ensemi wo hono mo a ye but unimade ma men kan no krebin fa nkyere mo adofo amutie ye hwe no koreka amina tie sa afutuo we bi wate no koreka ayete se de ye koye operation se wo kwa akoye nipa operation a obetwi mu a ye frɛ no nkwasa ha se ye kwa akoye operation a se ye twaw once and for all ene ye enu ni nya twe ho a operation na ya obeti yaw no nanso se sa yaw no efiri ho fi a eno ano no endrotwa akwakoye te se onum painkillers ade ne yaw ya enso wo num painkiller enti wo be num painkiller na painkiller na sama wo ensunsu aso bone foforo bio na bema wo haw no aye dodo enti se wo bema wo haw na aye dodo na o haw na mfiri ho eni se wo bema ye twa preko na ya ye wo sa operation na yi haw na free ho de he na ye emina enti da bia kai se na krobie tu sa afoi bra wo ni wukuna lare ho asem ba ya wo behia se no kure wo wiase ka si betwa utikura na yentwa memeti wei amina no kure mepenufu kese pa eye de mepe to eso eye de mepe wo yoba umu edu kama wo body na mepe wo yoba wo ye sremten kama na wo sa nyoma ya mepe me poba ota ba hwene pa me husa na me kra ba me ho de me pɛ onsɛm aka de mpa de akyerɛ ye enti kan de ope se nipa betwa uti kura no a ka no kure to me ntwa uti me no kure kanti ye hyɛda bɔ pa ngie kokube adwoso sɛ wa kura akwa so me no kure ka kekanti o konfuo bi na ye sa ade no o ya azan konfuo o se yakoka ne ho asɛm sa tam no sa tam ne wo fida dam obo pa ma boys mienu timoto so kom be bom tue kume eya me no kure nti o so hu no kura me kan ba me kan no kure no agi nipa e ma nipa nso hunu se me fa na me ko papa wu a na kuro bia so obebu me nti ma me nkɔ ma nyi nipa amanfo sika bebre ho anto no ke be san de abeba enti se duru baabi na ahwene no opɛ na emom kwadwo mensa dem na me mo ahwene ubetumi aka wasɛm na emom nka sɛ me te sɛ so obi twa ntro a mema ne ntro na wo twa ne nhyɛ wo nkuran sɛ wo nsu twa ntro eno ye de na laare no woka ono na se ye ne nokre no nkyerɛ sɛ ye ne yɛte hei ye nso ya gye adi ontu ne yesu obi anka ne de ne ehunu sɛ ne yɛte enti sɛ woka ne sei na woka sɛ ene alaare betena ha ne ntro na no otwa enti mi nso mi hu no ma ne hyɛ mi nkuran sɛ ne mi nso metwa ntro no na etiefo nti bi obi tie a obɛka sɛ ne yami na wasɛm a betena ha ka ye nyina no na ye ntro because so ti sa alaare ka bibi na hu sɛ ntro wom de ne ma mi nso mi ntwa bi wo ye saa o de sɛ wasɛm enti next time mwani na ho ate good okay Dr. Amanko akra ma me ne wo monko monwie na me mekan DNA krata no adofo DNA no aba bedru se akwadai o hyene maame achi eya alare ba ana enya alare ba ibehu ge yi kwotena ne papa no mwanim se akwada no oso daye na be ma be fa no no ne be ma ne nyem wo daye nim ene ma me ka sa de o Yesu Kristo otoso mienu na ana enti se oboa na alare na nyemo no ye behu se enya alare na nyemo no eno nsu ye beti DNA na no those of you on Facebook no monko so ye nyina na ye ti ano abom mo am wo YouTube ne nso so mo mra so o search o tech 102.9 FM we are there we did there
na oseche na se uhunu a ye beti DNA na no na wonso de wani krotua wisi asemu bi na wahunu se ne DNA no eno nso etie good enti wo ma so abraso sese ya na ye nyina ye nkamu mahu sa alare twetwene mu rakram ka ho alare ade o pressure kosro da o yam hyehye da me wa vim mpatam na wunya ska no we hen na buy me de koye DNA say etimo bobi sia twem na manson to ko bobesia so de twe manson di enti na apese wuhunu sa akola ne yo ba na enyo na kora wom open kora wom mpatam won opesa mpatam amina o yam hyehye enti na o yam hyehye efise no kora na makai no kora na kan sa akola ne nya alare ba eno ye wo no kora Obadi achame akra ya tisu sabri krata no ekuta na nakrobia ma commentary no ya wasante si ni dia bo ano den confidential fatome so why say obadi ahun ya sabri wa sha ase a wo bie Facebook for no tinanzo ndimente so on phantom so nko dia tom so ankamate me pesu asa dia okra usure me pesu obi adi hu adanse bi sani ami na pe nokre na alare pe nokre yenso ye pe nokre enti me ase de wante ayini mom no am se wo tie abom preko ogusu a wo swan ko se de furu nani abi brown envelope ne de se obi ano akade ehemu odini sa wuram ana watwe nkrata abi apie ende fita ende ya tworo so tuntum eno no se de obi ano to se obehwe ni a ewo mu akura se ni yam hyehye no oba de achia mi akura me hu blueprint DNA organization original eboso den na eboso no ala krata na yese mienu eya miensa se ye bia na ye no miensa eni miensa je sa ala de ba kon amina de ba kon aseme beda bi so de ba kon ye ne di dance here okay enti me hu ebini yem David eya ala ri amna amina ayam shesho amina na salary obo me hu legal paternity test certificate and yes de bia o mo twroba and ya na hu hia me sa sampler role name and date of birth ni nyina wo so eno so hu hia aye hu alleged father akwasi alare wa ha ni date of birth go abam and a child Olivia Amonima Salibende alare sana to ba ni de oto ni say ono so se chire kasa me ba oto ni say Olivia Amonima alale Olivia Amonima alare amina onso to ba ni din say Olivia Amonima Srebewini yes alale na ma na dina alare de to ne so no adenti na wo sesan no ebe ye ne Srebewini alale de me ba ha no wa charge me a wo gi ni sika nti ehu hia se me san de alale ne be kan na se ya alare ba se edin da ho onfa ne din kan ho enti se nya ne ba de a eni akora ne de Srebewini na Srebewini ne ye hwan din eye mia na me de to me ba no eye hwan din wo din wo de Srebewini okay oba de achare onhwe enioma wom and the bia wom se hu hia me ma hu DNA system and a DNA criteria and yes de bia wo ho DNA criteria no ye wo mu nchichemu mienu ye wa akwasi alare de and ye wo Olivia Amonima Srebewini ono nso de wa eno nso wo ho mo mienu de ni hia wonhwe oba de achia me yi akure aleles ne nso wa ha and ya na hu hia me hu hia and a D3S1358 ne nso wa you bam kra hu hia me ko equals to no de achia me yi aja wonhwe o se me nko conclusion no ai ko equals to mass de hia ni ko equals to aye hu ya la na se nya lale akura ni yemu ase no me fa ma se wa ma hwan akwasi alale mfo nyini na da ho no akura ni nso mfo nyini na da ho no mohu enti bi nko equals to no no ko ani hia mass de
ni nyina ni equals to 1 plus 1 v se de ben nyina de here ni equals to. Let's find the s. Hey, asa de usuro ma hwan onya be ma fashim hey obo me ya be ma o hwe ko equals to no nko a pro bi eja tatesem ya mete hey wo busam sem nya be ma abra wu ni medada aya me wanwa se na de asa ni a akwasi alale nana Olivia amonima salbewe akwada ne nyoba kala ni nyamba yo atiefo akora ne nya alare ba akwasi alale is excluded from being the biological father of Olivia amonima salabewe. The exclusion is based on the fact that he does not show the genetics markers which have to be present for the biological father of the child Olivia Monima at multiple DNA systems. Therefore, it is practically proven that Akwasia Lare is not the biological father of Olivia. And therefore, eyenokrase emina kudibeshe alare ampa. Oba onyem enenim ni kunu. Emina eson daye enu ohunu se bema bi ene no da ewo daye ni mu. Enti bema na oni emina daye ewo ni namu no. Ono na anyem emina enu ode kokoshe alare. Emina akura ne nya alare ba. Enti etese de woso daye hunu se obi ne wo da no sa daye ni mu nipa na anyemo ona anyemo mebusa o ona anyemo ona mebusa o amina so ba onyem de nkonim ne kunu wanso afidie yi so papa no kura busa no so daye na mebusa se enti eye de woso daye no ne obedaaye no oda so gina so se ono na anyemo ana akwala ne papa wo ho ne papa wo ho na emina adan na onim sa akwala ne papa wo ho na odi nyinsan ne koma alare adentia aha de sisi ade ye hu nokre no enti kawa no nokre de enti na onim se nyinsan ne papa wo ho na wo ma alare nya se gidi hunu no se nyinsan ne ya alare dia adentia ami kasamitio de entia o sheda se onyimi na alare ne guguso meboa so se oni me beda na me mpene nti eba ni se aha so oguguso da wa nguguso da so oni me beda na wo na mebusa onyo ono na mebusa na se wo na mebusa o sa alare na ne guguso enti nyinsen wa wonim wo mu se enya alare dia ade na ene wo de ma alare na alare guguso ifise na minim se ye nyinsen na unim se na unim se ye de na minim se ye yare o call hospital ya nka nchiro se ye nyinsen me call hospital na mo kan na sat breno so na ye too late me hu se mi koma chi ana se mi koma nim na maka nsinsin enti sa bre na wo hu no kore no ara no anka nchira alare den me se me ka chira lale pa na no kore no won pese obeka o ka chira no alare oba na kanu kore ne de achiro se wan kanu kura nchire me da o twantro on kanu kore achiro twantro on kanu kura nchire me da because bema de wo ka kire ne se nyinsen na amenyem ne nyame ba sa wo nwoma sa bema ne mpre ne ho se me ba beto akwala ne di sa enti amina e ba ne sei twantro enti wo de obi nyinsen ne koma alare gugu so ade wa wonyem a wo hu se onyema na ami se we nya wo bakrope wo di nkan wo mamienu dada meboa ha pajon enti wonyem a wo hu se onyem me hu we enam daye na me sumu ye nti na minim se ye yare na nim se ye yare enti wo kwa alare ho nyina no na onim se ye yare na ade kwa alare ho ana na onim se nyinsa na ade kwa alare ho me de sabre na minim se ifi ko na
enche bia santi na me na wo arofoni adehye alare sesi akra ne nyoba ye be ne den che ye be cheke meka no amano na de aka no sesi awacha se etua o sa se tua ana DNA no so betua no DNA de sa na aka sa wo koye DNA DNA enye ono na asem asem be bada bi ba akọ we kra de salary na akoye ni DNA nti alare nso DNA alare ashew sa akra ne nyoba oh asem ashew DNA ma ne shew onti mama mbok akawe 3 years now say akra ne nyamoba oh is a cropon side de obi anim say me there obete course ababa sa ukofia de na no omo kan wadwuma mu ne monten so no omo kan de oh woman ka bibia woman say woman bo ampa say die ni na ya bi sika koye na e be ba na ye oba that is bosia na akobo ikoye die na be de tua ko nyametias I love that I love that amanfo hwa amanfo ma wo na we kura uti na yeso wa hu ne ntam na nka kura yi be ko school primary JHS SS ni ba bi a ni be duru pa cho wo die ne ya be ma ya ye ne ntam mi say me be kwa akobo besia na ma pebe 500 million o de fam ko me chichim and manage enti alare wo bibika mpata bia na awaka kana minti okay sana amina ba ko krase no odini ne bi eba medem ona na mami no ni mami nsa plus ono de bia tenshiri ayumere be tenshiri for 4 months ono da nchen ayo nini ane yare me boka mi chaka saka ne asama no senya enya obadia aha amina wo bibika mpacho se alale so wo bibika enya me so ne tena mfie miensa ntoma mpo wan to bia mame ona me dai me sini niema me no aduane mane di so se me nua ba no ho buka mamia enya me so me kasa me bu me dia mana ko ntimi ntuapo se woni oda ye no usi ne nuoma no sini niema no aduane mani di ye kasusu kura to ho no afadi ka sese ne nyina o ta blog nyina gu plot so amano mi ne kapre mi ta blog api me dase alare obo hwan api me dase me dase adentina obo na no kapre taba no da ayi toba dem no anye me dem a ko ono wo sika ono ba twa blog ma mi ni scan bi nso mi wo gidie se nyakopo be mambi na me de usika abrɛw na ne ya no ufia na so o se me amina me ti hai se man kai alale ansu me kai na sere salala nso an kai mi ansu ono so be kai mi asere menko amina ba frankly no kre me so say amina why nipa bonesem o why nipa bonesem sadie we ma mom ye nyem fa nso som so why nipa bonesem me de ha me pa ye say wo wakomam akwada a wabɔ me mama ne yesa enya me ba de ne be ka me se me mfa ne nkonko e meto ne din e hope kakra yai amina asem we ya me yawo ba wo frankly why nipa bonesem sadie we mema be bre na mu omuntumi nka na no gay ya wo fe so kwan yi so ne be ma ni nyina free one ayi ga akora ne kora ni ss na no ba ku ya omu free buno sa hafo lie ho metna hey ya ye free be mai akwa senke di na tama enka akwa ye nyaye ye kan ye ga ni say boy yi kwa akoware wo kwa ye die ne die no ode ne wo school wo Roman fo school yi mu sa na akora ne nsa anya be ma ne so kora ba oh tinioma bi wo ho no mo e ma mo so mo ma me ma nsa si fom to de bi e ma bi nom mo ye nipa bonesam e ma ma nsa si fom adai na na se kire nkwanta bisa brem
ona oye ye hoho enenso amamre ni amane ye beko sunti so onim tobo onim sane amamre ni amane ete nana ngonta bisa nana cross tiafo nana wadama asemi ayi wanim sem brem. In fact mefa kwanya kese so na machia atiefo ne adofo a etie dwumadie say in fact ensem ha na eniema so ekoso ewo yempesua so yefie yembro no so eniema ha adwene se utie emina semu sebi emina de na apie bedwasrede o obi de ehye kokoam anase ema meto boma so emiente ne sesere ne abasa no eno de yente ye na enye emina nko na aye de edi nkan anade biesi nenso nkeme akoye se yenuanom ye maamenom emane binom afa bronya ho wi krakase a abra bronya brenso ye ni senti na meka sa krobia yire fi sante kotokose aduane a wa meto no o ma mi jaso de uchi na ye no ne se na ame oba bie ni ho a onnim sebi enyado be ma ko a woni ne nyem enti mpanyini se oba wonyem oni nim ne kunu se ye tase eminanse mi bi na ye boom ne ehwede ewo mu a emfutro na odi kan betugu atiefo ani ene sei se oba wo be so daye se obi faunam ye nyina nim se esunsuma wade eye de na nyinse ne timi pie honam mu tie mi na pa che se wo ye second Mary ana na sunsuma wade odi for entimi mpie honam mu empie honam ani ma wo ngoba sa empie honam ani ma wo ngoba na sunsumu ho ane de etimi pie ma wo ba wo se sunsuma wade no eno na koso a edi saafo ni nya etimi sai na dwuma sai sikasem etimi de yade beto nipa no so etimi mane ma ye basa problem wa wade mu de bia nigye nkoso ahoto nkoso enye kwa okay so hunu de koso ye enye kwa emani bi ni ye nuanom ne ye maamenom binom emfa saasem ento na bosuo mu yie pa sense nipa bebre fa bronya ho awi krakasa bra bronya ne maaye se uhwa ekwan ofa so a onim pefe se nyara areba enti sa na tie dia arare aka so obagini sika de ne mamintua ne ka sa attempt na o make ye no na mi na woni nyina so esan se won de ogitum pefe sense oba woni onyem na onim ne kunu ana se me so da ye na me ne obi nyem na bra no de sebi enya ado ye nkola asem na sebi uhwe ni padua gina ho iso a onya botofo ese otumfu turogu ni pani sa oye obamu obosi kama obamu a awonya akola waso na adwebo kama bo adwene mpai adwene ho yi kama esi de obeka se me so da enti nuanom ne abusuan a ebi so da ese omu na obi enyem no ana omu na obi da no dodo na awo ema ne batimi su eye sunsu masem empie honam ani ma ne mfa akola nche na chisa na alale no so na dubre bia sabi enya ado ohwa alale mpanimfia onsa bema bia de bia meka bema bia wotumi ne oba ahia ema sabi enya ado ne hunsu opie bade sabi enya ado unim papa enim bone anye bia no ohwa alale tipen a oba wonyem de esese wokọ no ho ahunu na enipa nhye niema we se nso moja enye u moja na obedi moja fra se obi ni obi nyem ema bebredi esie be ma bi se o fama me mehwe no se bi enya do one de no ho one wo sika eye musuo ni achiwade ekese pa de masa nipa no okay enye obi nyinsan yenhwe debi eye obi moja obi sa asem na mu odu na asem so ehu pa no eye obi moja o yenka so wabo ase baabi ana lale akofa no ogugu so enti wontena se hwe na brabo free sa bro de no ho kan ba no e free sa breko wa mpe bibi anye wona brabo ho a ohwe de ebesi nipa bebre obi timi kasa me wokunu ana me ne be ma nete wose daabi wa na me pew wankasa wo bo ufunda ka mana ana se wankasa wo pese wo twa wo nkwa na so
baby a wo kono wo ka kodich nipa na kire wo se ho ne nye wo se dabi me pese mia me to amene nim na me wu yeah sana ye nipa bebre nti no beti ne kasa aba ne nipa nyini nche ena sabi nipa mama onche ana obi asiso wo bobra na sei hwe na namutuo ne sa wo twaye ne kwan wo fa so de ye ne ntotoye piafo enka ne tete ne ye na nanum si so no na sabi oba onyem ana obi yire kura no ye ne nyina kokko mu ni nkomo obi yire ana oba oni be mate no ye ne nyina kokko ma na asumase ni nkomo enu ntina asante amane mu no odo nsa ka obi yire ana oba oni be mate sabi enya ado beka ni ba bi ti se ni mpokua odo nsa beka bia na chi ba bia nsasa ode ka no beje wa yefre isasa nyawo nesesa odo nsa ka nyawo dia hono nyawo dia watra hye enti esese ye kire wa amane ni amamre kwan so ni atwi si kwam na kire bi wankoye de chesa enti no minim trap omo ye de yo trap ni bebra ana se busuaku a wodom no ontumi nkoye we se mfa no huni bra wote woda ye trap ni bi ti se nordness bi ti se kusasefo e bi ti se frafrafo this trap na minim ni o madi nkomo akọ ekiri eni bi ti se anwonafo ontumi nkoye saade no se woni obi nyem na odi nyin se na koma obi se wo se mehwew ana nkama obi ante no oguguso no wawu afa ho afa oba enka ne tete no ne ntansi se obi ebewo operation enya ye nimdie na abafu nimdie aye common thing wa utimi de ho ko mentia po ana se metamu me pesa mo pai akola na mame obi wo se bi me pesa me chema bre enti mo pai nyima me normal enka ne tete ne kase ye obi operation a na abusua ense gumu asema sifie bibi wom ene oba be kwa wo so na won san ma efridi efre oba be kwa wo so oba be nyem na apa ho ana oba nyinsen ebe pa ho bresese wo a efridi efre okay sanye ma we nyina ko fansunsu so bone e de be yantam abusua ko kwadwomo ka wo se ye gyanoma ye bone na oni ho bio na ye ne so na mumuyo okura ye ko wachika ye ko gise ye de homa Misrim ne Syria ansa ne ye didi ye nyina mukura mpo otoma ye o ma ye nya home sanye ma bia ye na no makoye no akoye asudie bi de ama abusua akoye no mi bi de ama abusua enti nipa etie dwumadie enkase abrabo pane adesua de pa bi emfiri sa asem ya beda bamaso yi isanse dwumadie na ya adesua na de kire dwumadie entie ne tra bisa ho sese ye wo ba no na akobo ase de koma obi a aso wo afa ho afa oba na aso wo be ma no na wo kogugu su a wo be wo anase wo benya wo hototoroto e wa asetena brabo mana okay wiase no ye wodi edi obi achi ye wodi eboa obi okay eye me gitwere konkuru su di tinam sese kotokura akwankere anu ye densene kane no medase enu ana na mpesem bisao enti nana sekere kofi nkwanta bisa mem sekere krom hene ena wie watene kan ye behye da ko sekere krom ye behye da ko ho na yakọ akoye documentary ewo kronimu na yama mu ahunu enti ye ni aye kro asembe ba da binsu kro enti ye ginambo ho ho an ye no betena ho se ye beba ho na wiai somehow agoziala ora ho david ora ho david ora ho no we are hokra na say asiawi at this juncture baby ayedri obepese ye niam na ankasa ne nkamo ntamasem nkamo mom so ya tematete awi nti yankai mesika zamu nka akwala ni ye dia nkamo ntamontete na mum se anye ye dia ya tematete okay na oba de achi amen so aja kwa amen so ha ye besi anya asiawi ye besi asiawi adia ba ko a meka ene se awura ya semu a wo kan bi asem ya gie die so wo ka tse alale se onyam
ɛna laale kaa sɛ wɔbɛgye na sɛ saa asɛm wei meyɛ agye adi na ɔka yɛ ayɛgyae no ma ne to din sɛneɛ wɔnye no akeka awie sɛ adeɛ a waka ma me mate aseɛ sɛ ɛnyɛ me ba ade nti na mesɛn kɔfa nipa aba abɛto akwadaa ne ɛndeɛ na adeɛ baako a mehwɛ no ɛma mehu sɛ awura no ne nkasayɛ mu nyinaa sɛ wɔwɔ gyidie bi nka obi abɛtena ha no a yɛbu saa ɛfiri de one a wɔbaa hanom no deɛ wɔgyina mu na wɔgyina mu ɛnɛ wɔbɛtena ha nyinaa wɔte me deɛ ɛnokorɛ na meka ampaniam paa ɛna da mu yi ɛhu sɛ ɛmɛma ne bebree tumi yɛ saa mfomsoɔ wei o mia koraa no me ni mɛma bebree mɛma bɛ mienu miɛnsa a ɔmo nim sɛ wɔbaa nyem paa ɔmo se fama me mɛgye me se me nkase yɛ se me ankasa me nim nipa bi a ɔmo se wɔbaa no ho kyere no onya mmoa no ɔyɛ ɔse mɛhwɛw mɛwaaw ɛnka nkyerɛ obi a me nim bi saa kyɛ sɛ deɛ wɔntumi nyem baa ɛneɛ me na me a meti wɔ yɛ a medwu nso gu wɔ na abɔtra koraa wɔnyi mu yi enti na me kwa kwa ka kyerɛ wo sɛ bɛnyem ma me na medwu nso gu wɔ deɛ no bɛnyem obi nso se wɔpɛ ɔbɛgye ontumi nyemba saa kɔfoɔ no ontumi nyemba obi nso deɛ no na awura yɛ asɛm bi a ɔkaa yɛ a ayɛ sɛ me onim amuna nim akɔla ne papa ɛnyɛ daeɛ mu nyinsɛn na me metena ase kɔsiri sɛ na ɔnyem ɛna wɔso saa daeɛ no ɛna yare no enti na onim sɛ saa daeɛ na wɔso yɛ obi ne bɛdaeɛ no ɛna ɔyɛ na yɛ nyinsɛn adeɛ enti na ni ba ne ho so no na yɛ nyinsɛn na mmom nyɛ da honhom bi ne bɛdaeɛ no ɛna onyinsɛyɛ na onim akwadaa ne papa ankasa wɔ hɔ nyinsɛn no mu ɛna ɔso saa daeɛ no a ɛma saa daeɛ no mu no daeɛ n'akyi na ɔyare yɛ a na onim sɛ daeɛ na obi ne na bɛda no ɛna ayare no na mmom nyɛ no ɛne nyinsɛn no sɛdeɛ nka akwadaa ne yɛ yi ba honhom ba enti alaale nka ne baabi amina nka ne baabi asa akwadaa ne papa deɛ wɔ hɔ medase ɛnya ka me abusuafoɔ ọba no anya ọba deɛ denti ọkwakwanyem wɔ baabi na wode aba bɛhyɛ wo kunu sɛ wɔn sɛ so ɔka kyerɛ bɛma na anya danka bɛma no ɛbɛte ase sɛ ɔne ne bɛtena bɛde ɛma ne nka sɛ akora no ɛyɛ spirit anaasɛ ɔyɛ honhom ba ne papa wɔ hɔ ba ka no ɔmpɛ sɛ ɔbɛka no korɛ ebi kora no na ne papa kora no yɛ boy na damfo nti na ebi ɔmpɛ sɛ ɔbɛka no korɛ because we de mu ohu paa emu ohu ọba no anya de watena hɔ ɛma bɛma bɔkase ɛka wabɔ fiti akora ne mɔfra brem wawɔ wonyisɛ mu nyinaa wanka kreti ska ne yie wanka kreti ne yie koraa ɔsanka ɛkeka bɛyɛ 100 billion ɛkɔ because wabra nkasa wabrɛ na ɔba a wotie me abusua a wotie me ɛnyɛ mistake ya ababa wei ayɛ bi da hwɛ so we yes mistake ebetu de no me krampo about so ebetu de no me about because omodi mojafra akra enye obi enye ne papa na say enye obi ba na nyinsen so enye ukun dia na de bekwa akọ hye no odofa ya na emwa tumo me ensese fi akwambo ne ho ayese die sa minim sa akwa ye fashion no sa ayede ho me ensese fi no na emwa yen na emwaye pa bebe mebonsi ya onfa nchewo beji ne sika na emomun echira sam no eho na obi mede obesi amnem so the story e de tu hofo na besi sanso na afenso be ka no kra e de akire ankanka wuku obi bia makra media ne complaints mede obesi ya. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid
paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.